discipline among ye him for numbimu. Na me ko say dia me sra wo a wo fi doma with all due respect enye doma akonya na me kasetia me de me nkasa entia mpanyifo ene ye nananom enti doma hene so I will school him, maybe he has forgotten enti wabeke kansem bi na ye pese ye kire doma hene se wo kasa some of us ye dwene kwa akire enti yetimi hu enye nwanwa se 2016 wo ka kire se wo be serial caller ama NDC nti eno ho adwuma na wo ye no problem ende wo adwuma your choice mintimi nchiro political party akodi na chi na emom wo ye politics a omamu ni nyina amra kra na yese hemfu ntwe omhu fi politics wo so de wo de doma akunya animonyam tale hu se betwitwu fom akoye politics a na doma afo yenso ye hwe osefa twitwu fom a no problem na emom wo kwa wonko akọ enkotwe obi mbedi wachi doma hene enkotwe obi mbedi wachi in the first place wo be ye video ka kire ye say otumfo ete na hemfie da bia obi besoan a ne ye bo no kwanwom na okum doma akisi eno na ya atemdidie against you because kisi ewo mo hene wo be kire mu se doma akisi no kura no nye otumfo ne kun no wo be kire mu in your first video ena mu push it to the wall and we went back to our archives and ye dig here and you could read history and at the end of it told Johnny to just say therefore you can choose to dislike him and no there was choice but we are here enye omo nananom me asantifo nananom and akokon age o ma de ato om ho no mu didi ho wani kobra ebre kwa enye wo ya ne hwea enye now a brief history hwe tete no ne ye de akon ene tre ahiem enti se meme ne wo ko a na me che wo hene na me kuna eche se madi wo so me che wo hene kuna eche se I have conquered you because mo hene no ene mo symbol ye che wo hene kuna ya konka mo enti se wo claim se woche asante hene makomaku nsia twa mu ti 60 se de wo kana den na wo dwane free asante mu ko ba bi a wo tende no because me bua me chi utwa wo hene tipe makonka wo enti doma hene come and give us a history a year na doma edi asante so what sort of lies is this or hene proper kesi a wo tie kunya kesi so say now reduce the integrity tala kunya no ho saa na wona nanom ye ya nkanya ni say ye bold in say betena so wani gibaye no de twitwu fom say ye basire mo doma atran kunyafo mo nche no ntrase na mo nka bibi nkyere no obaye no politics a on sorry free kunya no so mo mfa kunya no mbata no ho because ekoba saa na ebi kana no osan de akotena kunya no so doma kunya no so nya akunya kuma you are a chief doma you are a chief doma king or doma hene otumfo is a king. I bet you are a judge so you know what I mean. Otumfo is a king, you are a chief. Under no circumstance and I bet you do want to know. And this anamote ana ntokwanti mudwane ye dia I put it to you say history confirms say obri yeboa ene doma enya ntokwa satan na motisuntre so na ntokwa ni mu no ana akorabo ka na obri yeboa satan no na asante ni ho na ye kwaman president day kumase ana akorabo ka na enam se yekun hene a eche se ye di usunkunimti akorabo ka no a ana kwaman withdraw from ntokwa no because na weapon aka akudi aka nana obri yeboa ena omo withdraw ye e de omo hene esan akọ ofie enti omo de omo hene kọ ofie no enna kakra nana wuye
enti ebetimi aka se eye domafo ye ne domantokwa no en ne kun nti domafo ne kun no en dey fact untimi nkotwe free history mu ye because ye ntimi nsu se enya yare ya nka maame anwu enya yare ya maame anwu nka maame nwu yare nso na kun maame Mesi ahade ye ba che se nyansa nkwa ne ye ka o ni adofo ya me sha sa oda so ne eti follow ye enye yare ya nka maami mu yare yesu ne ku maami enti se nka nya sa ntokwa na nka obiri ye bo a mu sa awuo no enti ye de be mamo dom ahe fo mu na mu ku no but se wutwa ni tini de nana wadaoma ye se ye nka nkire ohene se oboa ye nka panyimu no enyansafo ye frɛ se ye be ka nana ho asɛm mo nkire na ya no ankopa because of needie enti yentimi nkase nana oboa na emom ye be kase nana wadaoma enti saa enidie kwan so pa enti saa wantwaniti enti kwaman redraw ye no moa moti wono na muhu se da bi ntokwa na yanko anwie ye hu do obo no yonko enti mumie mfiri ha ne so mbesa beto ahye so eni se mu free nsuta eni wampam mu ko ye no na mu ko wampam so atase enti mu ko ye no ena nana eko yesan ko na kwaman hini ko wuye no eni ye frɛ ose tu nyame kese the first say ni wo fa awu nti wo mbefa ni wo fa akonya no eno na ose tutu sa time na denkyerɛ di asante so because no omo denkyerɛ akon mantim jeka o ma boasa sa na nya asante kwaman ne mampon ne asokɔ mampon ne nenkeka ho nyina ya brim omo anti no omo nyina edin odi sankrofo nyina so enti na otumfo say to the first no wa kwamu a wo sua ahenie o wa kwam a wo sua ahenie enu ndi bra ye friend say wo fa akunya atobra na be fa wo fa akunya no sa time no na doma ehunyansa say krofui tokwan mu ali epre omo hene it means they will come back because kwa manfo no omo nkonsan omo ye kon koto konko ene ne kotoko no ai ka no kotoko ne no kun na koto konko that is how they fight. There's a book, the British Ashanti War, British soldier and a troye. Well, obenya kwan bia obetima gogo no apesa book ni bia kan omudin kwahino omukon no omukotunkoko nti they were relentless omu twen sign the people of Kwamai relentless and warriors enti omuhu domafo hu nyansa se yetena asese kikrim ombesa beto ahye so enti mumie mfiri ha ena mu free insuta emma mo ho so ene Kwamai enti tamo say to the first buy ye obefa ne wofa akonya no onim bibia se eye doma ene kun ni wofa asante ne doma ntokwa mu na ne wofa ekopira be wuye enti ene eye mu na mu kun ni wofa